Piao. It sounds like my baby about support TV so. Me do your brother me chama me do say Nana obri yeboa domafo e de afena na sese kan atwa na kwanchi ama wabewu fie wabekra kɔ akura e wo fie eno ntiti ekofa ɔno nso ne wo faase a na ye frɛ no osie tutu amponyina moa na se tu nyam kese ɔno ɛna yekokofa no sɛ ɔmra na ɔma me fa no ne wo fa akonwa na anase tu nso so mpanyin se wode ni die ma mpanyinfo wabra ɔmo frɛ nse ne wo fa atɔ ɛno nti ɔmra na ɔmo fa ne wo fa akonwa me mpɛsɛ mɛkɔ na anase tu die no bebre fi sɛ enche bia ye nana ɔkɔfo pɔma na daroma ɔma ye hui de ɛkɔɔso de ɛkɔm ɛwɔ na anase tu amamum abra ɛkɔfa ne bae ma ne bedi ade ni din tutu no kra na ɔma ye hu ba bi edin ni frenti ɛna no me mpɛsɛ mɛsan so akom bebre na nso so ye fidie da bia ne nipa fofora ɔhwɛ ɛno nti na ama yeduru hɔ na ɔsanka ye botra na nso so da bia nipa fofora ɔhwɛ fidie ɛno nti ɛna ama ye san toa so ɛde afiri hɔ nom de aba ɛna na ɛkɔfa na se tuba ɔno so gye pene ba be suae ɛbɛfa ne nana nom akonwa ne nana ne wɔfa obiri yeboa eja hokɔ akura no ɔbɛfa wieye no na nyɛ ahogoro so te sɛ de na medical aka no yɛsom da nkyira mam ɛno nti adadua na bia yɛkɔkɔso na ɔno nso so enya disuade hu sɛ ne wɔfa sɛbiem so ne wɔfa wukum ɛno nti ɔno nso aba no kuna ne wɔfa wu mu no ɛno a na ɔbɛtoa so sɛ ne wɔfa akɔkon no akɔtɔ wɔ kon mu dia ɛno die ɔno nso mfa ni aga ɔbɛtoa kon ne so na ɛbra wɔwɔ ye nananom ɛbɛkyerɛ sɛ yɛde ye nana sɛ tu be sanse ne din tutu no free denkyiraman mu nti ye nana yɛfa ne kɔ hɔ no ma ɔkɔsom ye na ɛbra akonwa ne tɔye ne de na ɛyɛ akwam nana akwam hini no hɔ nana wɔwɔ a ɔkɔfa ɔde ne free hɔ no de dɔm kan ho ɛde ne ba man ne bedi akonwa no nana ɔwɔ denkyiraman mu sanse ye ne din ne free hɔ na yɛde ne kɔ hɔ no mu nti ɔkɔhyia konfo bi a na ɔno nso wabea saa bere no na nananom se wɔda pam ana sɛ wɔda na duafie yɛde na ato pam a na yɛde na to na duafie a eni yɛ kabɛka sɛ wɔda afie ase na sɛ wɔda prison ya na wɔahyia na sɛ tu ahuno ɛne na didi nkɔmɔ pɛn ɛno nti na sɛ tu bedi asante akonya no kɔ sɛ nana intim jakare wonfa konfo ya oda pamima no na ono ne metena ifise saade no kwa na ya hyeda a enche ebeyi konfo anoche na yegya ne kwan abakwasem kakra fa konfo anoche ho no ebra esem yede bema yetiefo na mum kakra bi ni se yenyina enim se konfo anoche ofre ukugwa eye wokremam ewa ukugwa okremam eho na konfo anoche free de ye ya konfo anoche kopie denkyiraman ebra esem nyansa po TV so ebemo de ye ya ye dini koto epam anase dini koto na duafia na se fiase ewo denkyiraman na ebra esem nyansa po TV mo hu de ye de konfo anoche ekokɔhye ho eno ti na okɔsrɛ ama yin ma se wei ono kura nka enche ebegya ne kwan nti so so pɛde afa ne kɔ ye de wo pɛ ana ɔde ne bae konfo anoche so na wo ye obi ana sebiem so na wa bin ada ye bɛka na ho abakwasɛm no mo behu de ntia na ɔsɛ tu di kan na sɛ tu amponyina mo na sɛ tu nyam kɛse akɔfa ne free denkyiraman de ne bae sabre nyina na yɛ da so te kwa aman nti konfo anoche ba kwa aman konfo anoche ba kwa aman no na sɛ tu ɛde ne kɔ agona mema ne kɔtena agona konya so sɛ de ɛda hɔ dadaada sɛ agona konya na konfo na edi nti konfo a no ɔte so konfo yam wa wuye no ɛno nti konfo anoche aba ɛsɛ sɛ wɔkɔkɔtena konya so bi sɛ akonfo ɔma ben akonfo akɛsefo na ɛdɔm tena agona konya so ɛno nti konfo anoche nso kɔtena agona konya so na ɔyɛ agona hene wa konya ne man ne kɔtena so na emu a ɛna ɔmo hyɛ ase sɛ ɔmbɛka ɔmo ho abom fi sɛ nana obiri yɛbo a ahyɛ ase dada
Nti na se tu hye ase no sanse na no bere ebo ase anya den amane se woni ahemfo no be hyiehia na o makasa kasa nti o mo hye ehye da fiada bi se sa fiada we die ye be hye wo pampa so na ye nyina ya gye atum se ya kan ho bunti konfa no chi to nsa frɛ ahemfo akɛse nyina wo mu nyina ba asuminya kokofu bekwai mampon dwaben ofenso ensuta saa enkurei ahemfo akɛse nyina kumawu na saa bre no kumawu ne ye fɛ ho reso na nye kumawu ne ye fɛ ho reso ɛno nti fɛfrɛ mu nyina mo bae ɛna mu nyina hyia opampa so ɛtena ase konfa no chi eye nyankoma de bebre konfa no chi nyankoma de oye bi ni se obubu nananom mowre ɛna ode gu kukuom otwa obi atrinyi kakra ɛna ode gu kukuom owieye ɛna ode ade etin obi ansa no emogya na ɛba na ode gu kukuo na mowre ne trinyi ni wom no na ode gu so oye nananom a matwa ahye ho nyina bi owieye ɛna ɔhye saa de na etrinwi ni mowre na obubuye no ne mogya na ode asoso no wɔhye no ɛde ne ma fraaye ɛhye ne moto ɛma ɔno tafre bi ma obia bi ɛtafreye owiye no ka kyerɛm sɛ ade a yɛyɛ ne nei ye nyina ya gye atum sɛ ye kan ye ho abom sɛ de bɛyɛ a ye kɔsa ɛsan sɛ ye dɔɔso ya kan ye ho abom nti obia ntimi ni ye so nti ye ne ɛsɛnti ye kan ye ho abom baako nti ɛsɛnti ne ye kan ye ho abom ɛno nti nananom nyina agye tum owie no ka kyerɛ wo mo sɛ ye nyina ye wie yagye atum sɛ wo hene baako ɛna da ye nyina ya no na ɔyɛ ɛsɛnti ehene ye kɔsa bia wo na di anim nti ye kan ɛsɛnti ye kan ye ho abom nei ɛso ye yi obi a ɛsɛnti ne ye kan ye ho abom obi a obedi anim na de wo mu ni sɛ meye nyankoma de mɛfɛ twedi ampɔ kwame ɛna nananom abosom mo taa machi ɛmo de sika akonwa aba konwa sika akɔ na ye sha ahye no meka sɛ da no na ye fiada ɔn sɛ wate sika dwakofi ɛde nti na efe sika dwakofi enyenye support tv so a nka ho adwuro wonte de nti efe sika dwakofi da no mu hyiae no na ye fiada ɛnti konfa no kye ye nyankoma de pa ma wɔka kyerɛ wɔn sɛ mo a mo hyia ha yi de akonwa no ba besi ni nan so no ɔno ana bɛyɛ hena obedi monim ɔna bɛyɛ hena saa nka bomu ya yɛ ni na ɛsɛnti yaka yɛn ho abomu yi yɛbɛyɛ ɛsɛnti ɛman no a yaka yɛn ho abomu no ɔna bɛdi anim ahenananom nyina agye tum ɛno nti ɔmo agye tum wie ɔmo tena ase konfa no kye yɛ nyankomadia na se etu amponyam na se etu nyam kɛse ɔno ɛna akonwa no ɛba bɛsi ni nan so enti ɔmo nyina agye tum sɛ efi na ekurei na ɔsɛi tutu a odi kan na sɛ etu nyam kɛse na sɛ etu amponyinamoa ɔno ɛna di anim sɛ ɛsɛnti ɛman no ya ne ye fɛ na santeman no ɔna bɛdi anim ɛno nti ɔbɔbɔ nkonwa ne bi keka ho na nei nkonwa ne bebre wɔ hɔ no ma ɔmo mfa nyɛ hwee kane no ɛyɛ ntɔkwa ne yɛkɔ akwam kontre jaase nifa bonkum ni nyina ye konti na ehyehyɛ saa de na mum ye wɔ ahemfo no obi aba no bɔbɔ akonwa ne bi omunya nka bomu ni wie na se tusi enkofo bi ha ya kye omu na ma me nana me nua me wɔfa obiri ye bo a ekra kɔɔye saa nkofo bɛn a ɛdomafo ɛnu ntinya de a yetima kan ho abomu yi de yemfa wɔnom ho nkyɛ wɔnom da yebetu wɔm so sa enti omu sai ko ɛwɔ dɔma saa bere na dɔmaafo ɛkɔ dɔma manma ɛne dɔma kane no ɔmo afiri sintre so akwa koduru dɔma ɛne nti nana sɛ to di kan ɛne konfa no kye mu ye nyankomade konfa no kye nyankomade a hyɛda ɔmfa nkɔko no ɛne nti asante nya nka bomu ye ka kwaman ɛne nkura a aka ne keka bomu ɛbɛyɛ asante no ɔmo ka bomu no kura edi kan a ɔmo sai ko wɔ mo so
ɛyɛ dɔmaafo saa bɛ ɔhena no ɔte akonnwa so ɛwɔ dɔmaama mu na yɛfɛ no Kofi Adinkra ɛno nti nananom ɛhyɛ anyum sɛ yɛde brɛbrɛ bɛkyi Adinkra yɛde brɛbrɛ bɛkyi Adinkra ɛma ɔmo de brɛbrɛ paa nso so ɛkɔ dɔmaama mu ɔmo de saa kɔ na ɔmo nam kwan so a ɔmo kɔ no edu baabi na kɔm aba kɔm di wɔnom ɛno nti na ɔmo du akwantifi kɔm di wɔn ɛdeɛ no mbɛyɛ a ɔmo bɛnya biribi adi kɔmfa nɔkye ebusa aduane obi apɛ ɛyɛ nyankoma de muntie aduane mbɛ bodin ebi a wotie bi din koraa wontie bi apiti akankyie ɔgɔ aprapransa ɛtɔ fufuo nananom aduane a ɔmo di ɛwɔ Asante saa bere no ni nyinaa bi bae ɛma obi adi bi nkyɛkyerɛ anom ne eguemi ne peewanom na saa aduane akapinti na meka aye no sɛ wode ɛnwo na saa aburo no ka ne de ne esi ne wadurum so ne wadurum na wode ne tete ne bi si wo na onnoa ebi ka ne kwai nananom de ne bi de abenkwan na eye onnoa ewie ne sɛ wode enkabe anasa tiegya tum de wo momone ne ade tutum twi bibia kama na wodi a ennoa ne saa de nwo ne ase abenkwan ya yefe na prapransa sɛ wode kane na yɛde adwongo ɛkyi ase ne anoa ne saa anwamu no onnoa ne saa wodi a ɔmfɛ ne peewa sɛ de yɛ sima ne nketenkete no sɛ wonnoa na de sikyire tum a yɛfɛ na eguemi sɛ obɔ na kɛse kakra na sɛ wonnoa a ɛnenum ebinum fɛ no obrayo nti sɛ aduane baako no ne din yɛ bebree ɛno na woyɛ na yiso asim sa fɛ no wosa ɛsɔ ho ɛde gu ahaban anwonomum ɛkyekyere na wonnoa so a sɛ wanoa nkyɛkyerɛ aduane baako pɛ na ne di bebree ɛno nti kɔfa no kye yɛ nkonya ma sɛ anuane nyinaa bi baa ma yɛ nananom nya bi di ɛde kɔ duru dɔmaamam kɔkye Kofi Adinkra etwa ne ti na ɔmo baayɛ no na nana ntim Jakare tie sɛ nkɔfo na akɔm ho abom adaduane adu ɔmo masom biem ne boafu adaya sɛ edi ntena sɛ mo ka mo ho bom ana sɛbiem so na sɛ etu kɔɔ hɔ no na ohunu sɛ osua sɛbio onye obi sɛ sɛ ɔkɔka mo ho bom sɛ wɔn na edi anim nti ɛhyɛ nana ntim Jakare ɛhyɛ na bufuo kɛseɛ ɛma ne tubɔfoɔ ɛba Asantemam saa bere na nyɛ kwa aman biem ya bɛka yɛn ho abom ɛma ne ba Asantemam ɛbɛka kyerɛ Asante mpanyimfoɔ na ɔsɛ etu odi kan sɛ adeɛ na wɔn ayɛ no ɛyɛ asoɔden aniamɔ ho sɛm sɛbio wɔn ani enso adeɛ sɛm sɛbi wɔn amfa buo ne ani di ama no sɛ mbɛka mo ho abom koraa me na mo hyɛ mase me na me di mo so ade ntina mo abom amaneɛ ɛni nti adeɛ wɔn ayɛ na adeɛ a ɔyɛ wɔn ne sɛ obia ahemfo na wɔn ka mo ho bom no nyinaa no obia ntwa ne nsa tea obia mfa wɔn mfa sikafuturo engu bɔham kyekyere na obia mfa ne yere a ɔdɔ no mfa nka ho na ɔmfa ne mmara ɛno nti denkyerahene soma nipa mienu ɔkofo baako na ɔde bɔfo kan no ho ɛna dɔm yɛ ne sɛ ɔmo kyi die ɔkofo na odi ɔbɔfo na kyiri ne bae no nananom kyi no etwa ne ti ɛna de soma no so so twa ne nsatea ɛna ɔde nkrama a ɔmo sɛ nananom de nkrama bɔfo sɛ ɔnkɔ ɔka nkyɛn na ntim Jakare sɛ ɔmo ma nemum ɔmo saa nsatea na ɔkofo ayi ɔbɔfo ne nsatea na etwa ne kyerɛ sɛ ɔmo asai kon ɔmo na asai kon ɛno nti nya de ɔmo ba nemum de yɛ bufu kura ɔmo sɛ obi amfa ne yere a ɔpɛ na asɛm a wɔdɔ no mfa ne mmra no ɔno na ntim Jakare ne yere a yɛfɛ nsɛ birebire no wɔmfa ne mmra sɛ ɔno de ne ba de a na sɛ etu yere a yɛfɛ na maneɛ ɔno nso de ne bɛbrɛ no ɛnti na nanom ebu bɛ ɛka asɛm sɛ birebire ama amaneɛ ma ɛnɛ Nyansafo TV so wahu ba bi a efiri baayɛ na ɔbɔfo ekodu ya na ntim Jakare bufu yɛ sɛ saa ɛne mɛtoa
wɔn kora deɛ sɛbiom so wɔn fa nana ne nka ho wɔatoa seitu ne dɔm no ɛwɔ asantemam ne nti wɔboa no nananom nso ɛyɛ nhyehyɛeɛ sɛ ɛko no ɔmbɛkɔ sɛ ɔmo asua ɛko no nkuro mmienu na ɛha wɔn deɛ di kan ɛyɛ dɔmanfoɔ ɔmo aka wɔn agu ɛno nti dɛnkyerɛ ko no ɔmbɛkɔ dɛnkyerɛ ɛne dɛnkyerɛ sɛ dɛn ɔmo asua ɛko no a ɔmbɛkɔ paa nti kɔmfa nɔkye ɛyɛ nneɛma ɛhyɛ da ɛma ɔmo hyiae sɛ ansa na ebetimi akɔ ko wei akɔdi nkunim no nananom mu nti yɛhia aman hene mmiɛnsa yɛ a ɔmo de ɔmo ho bɛma ɛno nti aman hene mmiɛnsa eyi wɔn ho pie Nana Asenso Kofo yɛ a na ɔyɛ wɔ hene ɛwɔ Adumakase oyi ne ho bae Nana Dikɔpem na ɔyɛ wɔ hene wɔ Adwoso ɔno nso yi ne ho bae Nana Twerɛbo Akodua Berima ɔno nso yi ne ho bae sɛ wɔn de wɔn ho ma na sɛ asante bi di nkunim di a wɔn de wɔn ho bɛma na yɛntie wɔn de wɔn ho ma wieɛ na deɛn ɛna ɛbɛyɛ saa aman hene mmiɛnsa yɛ wɔn de wɔn ho ma yi ma yɛntwa yɛn ho tiawa yɛbɛsan so abɛtoa so afiri ha bidin ɛde Nana Gyamfi adutwum yɛtwa yɛn ho aba sisi ha Nyansapo TV so nie